oye kontonchi de hye anwumre mame mu akwaba no na abo apa ho sema edumi ensa hye no nso se na menim abedwafo ene ya transi ene ade na ekoso ewo ka num ye won komodi enura momfa enche yen eye fidie ene edi ye adwuma bibi techema kakra bi eno nti na nura Monday yen tumi amfa na menim amre o na ene akani mi enu abom na ne nipa brabo moyo nipa tena wase ya ompe abuzia tof azisai nyame krukrai da bibi aboko nyame adom nipa brabo ayde na de are odi abrabo da bi say me beto so anti ara wa beto so me kama asem so oni abrabo kana me sma ka bi abo so na mpese mu se bia de nipa abrabo aye no na je dia ye futu se ene watu ngofu ya si moyo di patro wasi a ompe di patro wasi dia ompe mu ayiriyo okay asa nwa ne ne me sha dan hu sa sa nwa di sie na pressure nti okay na pressure da so yeah say the Wednesday Sompa 93.1 Abujafo no nan apa ho semadu nan de na kyese ye be kosua hunu ene tiase na mu no owura bi e wo show no so I think I'm say last week as last 2 weeks owura bi fresh show no so e be swing na ene owura no ha ene hiasa na menim show no utie na ene asembisa ne say obi gina soro na ogina fom a wa ogina soro ne wa ogina fom no hwana no ho den awozia tof edu brebi a nipa nsusu nyin huni asamo susu jiw hudi na wansu anyu hu ani a asambeto ebre tumi dane yes tena kwesi ambo for Jesus time changes sure ne wiase wu gina soro na obi gina fom a wo chance no ho Sompa 93.1 eti anwumre no tie ni ye komo aye bedie no efa ho efa me ho ene tiase na mu komo aye bedie no ano den to bo ase na tie na wo ya brantie wo ya baba wa no siso a ye nwie nkomo no obi hu se ewiase enna hokwa wo hwe wiase a obi hwe ne mpre no akosia tof suahunu mamintio ene suahunu bre na dru so na comfort tof ya na refio ho o sa no de no aso ne yakoda sana nse ase me hu sa so hye ni nti ana comfort refi comfort hwe na mi refi no makoda de he so kwa meje wa no akokonto hwe abuja for ya checha mu nyina sebre o show bre no a no na agba pa ho sima no edunson aha ye Sompa 90.1 na menim dwumadie so na osoguso a wutie na ebre ye adrusui ya tuni din suahunu Sompa 93.1 suahunu no eyanwoma na ye kenkan ye de atu en hofo titiru ye mofra no a won mo ba no na daachi suba bi a ye mpanyifo ne komu a amoaye no enkoda no so ankomu bi na enwoma a ya hyase a ya kenkan a amana ya kwana wieye eye wosumbode a na osonkodu ebi eno ne nwoma a ye kenkan na akoda ye frɛ ne sɛ akosi nkwanta asoɔden eni soɔhye omamne tunifo baabia a wontie no ene na boba ma afedia babewese akosi ene obi afafuru na nipa no a akosi enna kwa akofafuru no eye opanyi bi afra ne se opanyi kofi fofie
de ba fodwo eno ne nakofa furu na asam na hyase no atwetwere wonu mu nyina abo sanse na wofo ne giwo mu ba ne di se akwasi die wontumi nyesa ejanka aka sa asoden de a anka wo mu nsan ne ti kura nanso se akoda be kwa akodi Sompa 93.1 agro na adi pra ba fie die wono ba ne nkyesa na omu pusupusu akoda no a bisa no ano ono abagi tumu se oni ababa wa friend se fodwo enanyim nteja omu wasam ka dia ya na se waso mutu ho anamo na won hwe baabi a asem no ne pomasi brebe kwa akuhwie na ne ya ba hwe se akosi nkwanta nyinsen ya wo se ye ne die aso ebusua kwa Sompa 93.1 kunyesie no ebekosei eyesua hunu sini ensa Sua hunu eye sua hunu sua hunu die ye bi pa ya fa bi ne fa bo bra na owura ye friend se fa okwan ne yire enu ahia ebra wo mu bisa wo mu ba kosi nkwanta ma ne gitu mu se anokwa nyinsen ye ne dia no awofo mba ne dai omba na akwa ba na panyimfo se awofo kro mu se o mo pedodo ne ntisa atiasefo nti Kiwa fa okwan ye ne sa adechia no petututu obako panyimfo fiefie na wakoyi na sotiri se ne bana gye atum se woni fodwo na nyim nti amamre ne amane bia ye wo so won ba beye no won ba beye amane firi ho anokwa adechi ama opanyini ye ne saa na wo konye ono nko na koye woni abusua mu nipa bi a won mani mu nyam Sompa kan ho a won 93.1 ko ejafo fiefie na wo de asam ne koto wo manim se de wo de hye na kofa bani na nipa kum nso de nya de a wo so so nti no omo nye panie se ejafo fie ba ye frɛ ne se fodwo onkoyi nyinsan ntungu na enam se amamre ne amane ye kwan so no oba nyemo a aya na yenye ne ho ade nti no Sompa 93.1 abusuani edie aginemu na won ma hwese akoda no wo a amamre bia ye sefata bia wo se nkwanta beye no ombema nkwanta ba beye na wa hye kewa e wa amamre kwan so na sesi ade ombaji akoda no eye fodwo na kwa akotena sene be ya wombetimi ahwe na didie mu ne no mu ne ade nti abusuami enu kekan ya na adwene ne nko nso ko wie kire no yeru afofie mu baji tum se a sesei no mode abade a Sompa 93.1 omudo mu ntwe ne twan bia ni na omukra na nka no munim ne senko mo ba no ko mo ba beka seja enye omo ba no a na omuso di umafa amamre kwan so nti won ba na boko a omuso agene boko se wo mu de fodwo be mu mako nyame boa na abosome nkono ne duru no ohwe na somdwe mu a oma be ye ho amamre ani amane nti ehwote kodai ema wo de fodwo ekofie na sabre ni mu no yira Sompa 93.1 fa okwan hunu se ne ba kwasi nkwanta bebia woduru no wanyini nti wototuo ma no ayene se kwasi mo ne bra mfa hwe ne yire nyese bia wo po ne bra de ama no na mumu no bebia duru no wono ntimi nhye ne kete se sei no pesa akoda ne ye na woni mahayo ni so kakra enim kuye ni so nti wobetumi aye bin kakra ade aboa ma akoda no Sompa so nya 93.1 aduane adi ahyase ni mu na nneoma ekọ kama
de man kwanta ene fodwo na wo fodwo nso ano ya baba wa bia na obuade obre ne ho ase pa ene wontenta suompo emfa ngufom kyese obi beka kire wo se fodwo akodi ne ho konkonsa a wonyi ni sanse sani akoda ne su ne ban sitie no krom ho nyina no wadanso ewum nti nkwanta konya no fa baabi na ya nipa dodo no anwa sa akoda wo muade ese no akonya ababaawa ne ho dwo na wonne tena abosome baako mienu miensa afeye firi nan so de koro no na nkwanta suma asesa okwa opa no woba nso kura no a sanka mbedi nkomo ade afa na dwuma mu na setene mu akoda no sane na wo mu ni ade be kwa kwaye no enye ho na no hwe biem onfa baba wa no ho emfa na nyahwe na we na mpanyifo ko duedue mu a enum ko hu se nkwanta wakwa konya kanchema foforo ya woni akoda no esa hyehye ho wa bra oba woni ne tie kura onya nsue na somdwe mu enwieye na yebehwese asu asemi eja fofi on na busia on timie kura mu ana enkonko ye twema mentwi emota abusia mienu ntem okwa akoda abone a oto baabi nka sua hunu extra comfort limited eno na ye da so mattress papa ebe mu apomden pa obekwa me ya massage wono fada mattress papa so na massage no ankasa nya no so na extra comfort de abusua we ye hia kwasi broni so ba be dia danse de amaye ya ye di aye ho danse eye papa we yan gan ha yawo ne mfidi abenamuo ne process ne ahodo ebekumu no enya sem ketwama ya watwuma francho ya benfo ase ne buonde dafom okwa wo so pe extra comfort limited one mattress papa ne bi ombemma obi dodo 0242 810 705 0242 810 705 and 0203 868 664 0203 868 664 Silent Night Guest House and Event Center nie I was seeing what to kwan wo pe baby agye home ono odofo makanchima no mahye fia che ebra so se wo se mu pie modwendwere mabra bom eno ka ho maware ne so emutimi tretre anigye bam na nya baabia na wo se wokọ sa Silent Night Guest House and Event Center ehone bia ye papa monkwana mkodwendwere mabra bom wo hye fia cha maware no kura no edwodwo ebrase wo pia bontia environment foforo edan foforo empa foforo saa no na ma anigye no asanso ababiem na Silent Night de ye to mo so ane asore entonton mehawa dwene ensonkron so bia ni ho dede kunkurun wonti bi wo hasum ya sesa wo topono say ya wedding engagement outdoor ni ade aton safre e ba bedi ho dwuma kama anase ye hompo ba ye be ye ho bibia e de ama mo atimi aye o program no kama ye YPT nyenchen ase kwan no so no mo a wotra police station no a junction no to aso no e ho asem na making 0596 103 338 0596 103 338 and 0540 942 916 aperitivo bitanie ebusia akono papa wona to anokora no a wosi you aperitivo ampa eti wonu amotumi edidi oni anso wafuru na ya cheko anadwodidie ne ka ho obi won so won odidi wi a na ne bo hyehye no ya ne ho bibie enye ye nua ma no aperitivo hiama mo pa wonno mo abese minute no mu adidi eno sa no tene duane no ho agyae ensan ya won so mfiri ho obedi di obebo already ama ho aye fe pa
okomia ya hodo eton ano de ahodo a wonsa beka bi hye no nso se we embo na momete wonum amo atumi didi ya homa ne 0246 270221 0246 270221 Shano so FA Masters Limited Obasanyo Road and crying ye banya Accra Girls Senior High e won so kwa banya ndo so pom no watu na ya numkura munsuo e New Zet Natural Mineral Water insukrogen ya promuo enka ne de no wo ba fia ezikura munsuo ko sabi fa bre no e ko ban sa no ahoho no ye special sa se nsuo no amaame ame akosa bre won ye jai nsuo ni mu ode ya promu ankasa ebusua bi nie e New Zet Natural Mineral Water na wo hwesen ye won mo fa so ye nsuo no a ho te krogen e feeling ka wa bia nim e famfidi ahodo mu ya food and drugs age atum se eye ansa no mo de ba adwama so mo a mo ton nsuo mo kopa bi nto sansa ne to no ekwa wo hare so mo nso mo no bi na mmoa na apomden sipini sita ya homa ne ne mum hye nso wo pendo so pom no to akobreman West Bukutu Junction ho abanya bi atu kono main road honom enafe Accra so Atomic Ashoman Road yeton bi sunya no so do so pom ebi wo hopa ya homa ne 0208 183 018 0208 183 and 0244 620 294 0244 620 294 tough I was here I didn't know what so kenny I am come na bibi asi tina na meka say onipa bia se wo gina soro na obi gina fom a aya susudi ho akinye amfa ho ni sade wote bibi betumi asi abranti ato asem bi mu serious na ya asem kese yenko no hona yenko hyenko mo no se asemu agozi ansam ha adwene ya obra ye bui ya who say wadi amia wadi amia ba mo akwaba ya eja na ho te sei pacho obade adawroma me hoye okay agozi asa pacho na unsu wa nyame adom say unse o a nice guy oh no fe ya no fe pa ya sabe ma kokko de one ne dampamu a yedum kane akora ho hyen sa na akohia tuntumfo no a te say no bi na o da bi o nya tuntum sa okay nsi ye wo tuntum ne wo tuntum selas mo de ne se no ese selas wo dum ti za no dampan mu na ai se no kira o hwere kira kwan o de selas be so mu kira pa to chi bi na ja kokoro so da shira na eso ba ha kura ha ya ha shire kama abujafo bibi nti me pese me protect me nue kakra common ni hiame na me pese utie bi agosia ma me fa we entu nipa etie me anwumre e wona menim so trotro drivers taxi drivers mu use mu cars offices ahodo filling stations ahodo information centers ahodo obia otie sompa anwumre no asem aye kan se oye kristoni a susuje ohudi yes agoja de me kan watama se oye kristoni a susuje ohudi na susuje akinye anye sa bribi betumi asi abrantie bibi asi eno ho nkomo ena ye bebo ne na yenwie show no wa utie me nso ma kwan na wakire wadwene etoda ye ya kristofo no adwene bitimi ba yitim so me de me din me nyame nipa bibia ntumi me na nyankopon de ya na o makotu Paul waso okọ baabi a de omo ye no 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 so akoye bi okay so onya Paul to da obetimi huadi wa kotu nyame timi ade nyina ye Kristo hye din tira
ha nya kotu aha eti we rami samu akwa babium ya eja papa na ho te saying me pacho Kristo adaroma okay niam fo ani so ho papa nie pa niam fo ani so pacho pa okay menim sa afi na wabe tra o TV ana radio no ho pacho we na menim Sompa drive Shannon so na minim okay bama papa ya tete wo hia nkasa kro ni de nhya dan hia me bat so obi wo ho a na hyasie na bia de ne fanyam sumu obi su kura wo ho a ne papa ne maame wo mo nkwa asore no nche so wo som bosom obi su kura wo ho a ifi a ye wu no tum no toda kura eduru bre bia ye ne ko fa abosom so ha ti wo de no eye dan he ne de wo to ye tete wo hen etiane se me maame ene me papa awo me wo central region okay na me maame ne me papa nyina eye Christopher na me papa ko Roman okay na maame ko Pentecost but papa no ware maame no ode no ko Roman okay na intini ye nyina Roman ya ne yako ti ye transfer papa fi central region na papa ye headmaster ti me fancy head teacher Jesus the head teacher for the ana mo ben mo papa no me head teachers na ana mo adwene no adwuma yi umpo besua de ene no ma ben pa mu frankly speaking no ma ben okay so me chiro me education background krana utie me said me to me kasa and me express me who bro from na yeah you will be shocked okay head teacher bet went to me shada pushing nti omu transfer ne ba Eastern region okay ahona mbeshe school ase ti beko school on bet oye head teacher ntina transfer ti yakwa bia 4 years normal transfer no kwa 4 years ya transfer no kwa nti bibia be kwa wie me wie school ni dia metimi abo bibia me ko me wie school bang mo kran say he onkomo no ni asi no ni epasete me pa cho yo nti me wie school no me imagine say me the football be me profession okay ti yantoa me so ti meka se me ye okay me from education background okay ti yantoa me so no me ye imagine say me bobo me so na me tram papa nchen pa asum no pa but ne ma oni me ma me wo ensia but ne man kasa ye wo hode ye ye be 18 hey but oni me ma me wo 6 olma ye no bi no ko wo 12 wa bontin onu we di kan wo mpenimfu ansa okay nti me ma me echi ni de wo 3 okay oni me ma me jai no wo 3 nti football no so entumi ndi amuame na me bobo pa entumi ndi amuame I don't know mi amuawo no eye chance no wanya ana unya chance na wo say e bia wo pushi ano na obi an pushi wana minya chances bibre 2001 mekobo Liberty under 20 okay da year no na ye promote asamwajan no efri under 20 ewo baby ana asamwajan mo won ebo na asamwajan wo Liberty under 20 okay inti meme ko hon meme first year na me ko under 20 no ye promote no ko senior side okay that was 2001 2002 ti ya bo justify na omo fine but as I say Ghana no went ya umbo ti scan mo jene in those days 2001 ya diura 2002 no mo jibe 1.5 for bribe I don't know for penny for na fa no adia which is 150 Ghana cedis and okay
ti olma yentua because na obi na wantua na se na ebi ni ho that time mpacho papa uhwe as a head teacher na se well minim ni pay na sa time oje okay timini ndi minima ni se papa ya head teacher na menya chance say na wantua ti me wantua no me fi ho na me ba na ne FC okay pele team no me about 2002 the whole season and also many a Madam Puma Baruso ni ana 20 goalkeeper ni ode did ayu no kwaje World Cup no okay okay a friend Daniel many o munyina na koshia and also na Menim yebe Daniel J yeah Daniel J and also yebe ko Italy a Madam Puma Baruso mu time no ye ko juvenile football bi wo Italy and also Pele Fafa say abedi Pele me papa abedi Pele of Fafa na imo mu nso obetuatua niam nketewa bi a aka ho and also olman antimi afford ho twen agosia onu say atoda enka obi abrabo ne fapim so nya push kakra bi a kokona nim uti abranti nkomo a okanyina kire se baby a asamoa jan free no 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 so ho ena abedi Pele side I was say dom ko Italy Pele afasika num fa bi but agase awofo no so ye o mafam de basika ni ho abueske enti ubomu se eyesa adoma chede a wo wa enkadi wa brabo be duru ba bi no enti mimpie na kan hye oh awrade mo obi a sikasem amen na ho kire eya Tofinya semketwa ho kire ya anwumre se wutie mi na wa ho kire mu a ye pese ka cho sa ho kire de obi ka cho sa nya ya oboa odada wanka no kra nkyerɛw obi betumi aka cho sa nyame bo sikani obohia ni yes nyame ne kan ye bado ohia eya ye ka no kra kyerɛw enti bomodin se wo bribi a enye kwambɔne so na wo betumi aye ama wo nsa aka bibi kakra yero ho na bɔ ho so anya sa sikanti ne yesesa wo ye no untimi nye wow me unse na wa hase papa na ni ase because asese nkasa abre ebia nka ne ye bɔ asam agyan no mudin no ko ka ho bi ndi bema popi enye sika anye ndi mintimi chese no niska o se o sheda nso no wanye o for that one I can tell na me ma me na nkasa nso no popi na nkasa na omotriti ya ma me ne kakra what do wadi hui me de mani hui me ye 14 years before say me ma me ejaya ware okay and we the kids no yenyina ye advice ye ma me say uncle because they were the age of 40 two ma me fu so nya awade me bram penifo na friend okay ene ne tena se betena me wo hobi di me de me shanti mintimi can be okay yeah but na decision na no mu take na open so because na me ma me tena ho a anko nya nka that time no dey ko no ko nya 2 years obewu ada na papa endai the ten say me papa no ye womanizer opema nti me ma me tu ne to a enne na me ma me bekwa a ese so ba foforo beda me papa mpa so matrimonial bed no so efie no amu ne mo papa te no ye da ho no de oba na besi akoshe bedroom nti I quite remember once be ye ne papa no o ye very strict away so okay tini ye dantem ti be 7:38 ni ada ti be obeye 8:30 no me kodwon so no me sorry ya na me ne woman no me ne me papa ba ntatrata woman no so no osame ma me kakra ti me hun so ogura inside no me ye no ma o dende papa pem me tunje ma ben oh yeah eno na ma me di tu me ho fu se senkana me ma me ti aware ahye a ke bia nka sa chances na me nya ye no okay ka obenya support
because ibi anka me maame betumi ni me papa kra aka say okay yempa busia se bi ni ho kra yeah yenkopa busia bet step mother de ono so abewo ni de yeah nti se ye de wo asem no kotomu a utiri ye a ene ye gya to mo bebo ato nchen okay ti me ka kire me ho se me nware enchai asama ka kire wo no me ka kire me ho se at the age of 15 years na me ka kire me ho se the way am me koy ye sofa no me mpese me baby ebe sofa sa okay nti me nware enjai no matter how it is me nware enjai da adwena na ewu trim no adwena me de hye me trim okay. ana me ni oba bi nso nkowo na maka se me nware no nti me gya no ho oba me di kan ne na wo ono na me ware no okay so at the age of 15 eba no adwena na ewu trim no adwena na ewu me trim okay because of the na consonant me hunti okay me hu say broken home nye na Menim nti me papa enye bi entua ehɔ no nso me betwa so satam 2002 na Ronaldinho na ogina so pa yeah ti obi ahia me a papa frankly speaking ni enchine nkamfo no na board ye na Menim bo wow World Cup omobo World Cup me nyam fufu bi frame a brajo eta numpo de nipa bebre nim nipa bebre nim se brajo ne mumpa si ya hwe wo pa ne de tutu we no ho a ei ane na wo de na wo ye wura di wampa o ebi nso frame Messi et ni nyina achi yamfa ni nyina eno no nto nchen antimi enkusi aga timi akire kura me be ye coach after born me bodu baby 2005 under 17 na David Duncan na coach David Duncan na no ye coach ti oboase na makonta bi wo oboase ti ofreme ma me ko ball justify ni bi okay ti me ko ball justify na FI under 17 under 17 okay me ko ball justify na FI betina onim se Ghana de wiem kakram na meji na brobet and then ka befa yeah ti ko ball justify na FI still SSC utia why na ekutia ma hey that was David Taifamo time eno na omko World Cup no mo draw miensa eto aso no mo fi mu bai okay da ye no mentimi qualify na Menim ti me ba ye no a me ko me se mentena akra bi ti me ko me mo ho we kra Te wase. na kra na se no no mati team ti omo te se maba no omo be fa me se me nkobo bi mo na me se membo ma me si kra se board o ma me mbo na ono a be pesika satam na fi me ma me nso akotena kra o ye kwia okay afi no wakohye kwia se no wanyi nso awie bet be ye 50 oyen kakra no ye kakra no se odin kokoo no kra be kwa kosia wa nanka se chance na ebeba bi o okay nanka odimi akọ no no akotuatua bibia tinkofo no krom home penifo no ba me so be ye 3-4 times na me ka kire me ho se mankobo akoye se ase minimade bi ye na ompese me be ye bi bo mu na me de kire me ho yeah ti me ni omo cost training bo be 1 month wo one day nkofo bi bai omo se obi antimi show ani ye show ti that day no me share 2 goals ye show 2-1 Sompa 93.1. me na mo kofia na me te se asa me hunya me fine ti me kodu fie be ye 7:30 to 8 ne maame bonko maame bo be ye 10 me maame ne ye no rough ya oni dia ko oye ba tan bia oye very good o me maame ne papa ni nyina no mo nye kekao okay but me papa no ye strict okay nso time mo yen me maame mom no tie bo yen no mo ni yen di agro o mo yen nam fofo mfa nse mo ni yen ti se damfo ti me ne maame di nkoma anwumre me koda me da hwa me da me nya 30 minutes mpo me da hwa na me ti sase bibi fi sura be bo me nan pa eno anu no me da hwa 3 years 4 months
ade kure free soro abɛbɔ nan no ɛyɛ deɛ dua ana yɛ deɛ me da yi ase ti sɛ deɛ ma ko me nan sei no adeɛ ne fi hu adeɛ no deɛ me tia ne sɛ biribi abɔ me nan kotodwe no pa me sorry ahwa na me nan na hyɛ aseɛ sɛ left and right me nso me bɔbɔ na me yɛ lefty nti adeɛ no bɛbɔ me left ti hu me hwehwɛ mpa no so a hu hwee me sorry na me nan na hyɛ aseɛ ho wow nti me sie fi mpa no so me ntimi ensi me tena afɔ ɛna me wi afi me dan call me ma me dan no nti ɛno no me da hɔ for 3 years 4 months wo nan no hono papa me nan no hono me tra wa na ɛhyɛ me kɔda me na me time boni ked okay nti me tra wa ɛhyɛ me a me de kɔda no ya paapae within 15 minutes na ade no bɔ me nan no ya paapaa tra na ansa na yɛ timi yi yeah na ɛno no mo yɛ bibi fa ho mo bisa bibi nti isa de wo kan ɛho nya sa no 3 days later ɛna me maame ɛde me call be me maame ko bisai ɔkɔ man bi ɔmo se malam bi hɔ no ko bisai because na fi pains ne na mintimi ti me maame ko malam bi hɔ no ko bisai that time na maame ni Kristo suma to fom na me kwa sorry bio na papa nso kwa sorry bio ti me maame ko na ko bisai no no se malam ne man ne duru se onfa mbesra me nan no se ye duru to a ɛbɛyɛ me yammo sɛ nyɛ duru to dia ɛnan no bɛdwu fom okay nti ɔde bɛsra me nan no ho no sadan the whole night manda na de achi ti ma me san kɔ man no ho no kɔbɔ na mane na ɔka kyerɛ no sɛ ɔmo mfa me mra ti fi ye kura hɔ no nso bebia ye hyɛ no me ma me mu kura hɔ no yɛn yɛ hyɛ typical village me kan say ɔmo asase a ɔmo kɔgye no inside no ɔmo bɔ ɔmo akura okay no ɔmo tinti fi hɔ no mo de ba rɔro kwan ho no emu twe na wo so na onan oda ho yi me da ho mintimi nka me ho nti boys na me training me ne ɔmo ɛbɔbɔ no me kɔ hɔ no na me ayɛ sɛ me na me nim me wɔ nim deɛ wɔ bɔ no ho kakra nti me coach player okay ti ɔmo no mo de kɛtɛ bɛto hɔ na me ɔmo de me to so na ɔmo so sɔ kɛtɛ no mu ɛde me hyɛ kɛtɛ no mu te sɛ so obi a me wu sɛ na ɔmo de me ɛba ya bɛ kwan ho no mo bɛfa me kɔi okay ti me kɔ ayaresabea for 3 years 4 months papa no ho oyi mi kura fi hɔ ɛde me kɔ baabi foforɔ san yi mi fi hɔ de me kɔ mfantima mu baabi awuyu sɔfo bi hɔ ti hɔ na me konya ayaresa okay ti ɛhɔ no de me konya 1 year 3 months wɔ hɔ beti na me di 2 years ɛwɔ amanfo afoforo nsɛm titire na okra no me nan no anya papa bi wow me koa na ɛnkoa okay sɛ de we ɛkoa no me nan meto no yeah me koa na no ani bi du ana edu wow ɛna sɛ metene mu nso a sɛ de we street no ɛno nso metene mu ɛwɔ ne level a edu ti sɛ ne me nam kra na me nam aya na bi amanfo fi sɛ life na mepɛ nye life ɛyɛ nan ni ya mo na bet you okay enti sa side no kogui mo hunu ho hwe sɛ ebia enam obi so ene ma sa de no bae bebi e free potin de na wonim na me nim okay enti yenhwe afei de wo free ayarsabia no aba sabre de ba biem na wo ye wadwen sɛ obey well me fi ayarsabia no na me ye madwen sɛ well masa ko school tina me mama na na pese support me na me papa me yare ye no obehwe me once me mama to ne nkra ti obehwe me once e wa yare sabia o satam na yare no mu ayedin pa o kwa ba o ma hu ni bi for 3 years nti me ba na me sen ka me pese nka me ko school na me to nwom nso e wa sorry okay me to nwom betina me nkɔ asɔre nti ekire am bɛkɔ asɔre na me ka nwom tofo ho ti sɛ mentumi ankɔ school no kra me de nwom to no bɛyɛ
na me was so many things in mind say meye so we anye ya meye we anye ya meye we nti mbe share sorry ase that was 2008 the Assemblies of God tina me good singer nana me sofu peni hu me no pe masem okay na papa ade ba ko a nwanwa ne se bebia me wura bia nipa no hu me na ope masem pa menene be nante 3 months 4 months so menene ye business bia na bibisa ade ne ye yi a menye bie di no pe esese conflict ba BBC muntem BBC yentem na muntem ate na obre no ayekwa wow timene papa no sofu no benante na papa ne pema sema to extend there till now yare ade na ye me no nti ama physically me strong kra uhu mi say me nam ho fine de bet wan hwe ni ye obeka say me ye lazy guy bet enyesa nti me ne papa ne nanti ya du baabi no na papa ne e ka kire me say menim say me ye sofu okay and I'm say well me ye be ye 17 years no so for be better ye fie or eastern region Koko area no so no ya Assemblies of God so for hu me no ka chem papa se me ye sofu na me maso de nkakra nti Tofiakwa asofu die pa de enka o plans ho tapi the last job now de mami ameye no to kan no manfi papa no nti me ne papa we better no afi papa na abdotto me mama kwatena ne fie ade me ye ne bapani sofu no betina me nso mempe asofudie ni nti efi ono bebia na mete ede ko bebia sofu no wo no ye kura ho ede ko bebia sofu no 5 miles okay ti me ko Assemblies of God 6 months pepepe no me youth president okay na papa anwa asem ne se bebia medu bia adwuma bia mewurem bia minya du amacha 6 months say ye pe position bi de me ye mpeni kakra nti omo ye me youth president no Monday bia ye ko youth camp ye ko youth meeting ti se ye ko me ko sorry Sunday a Monday na matwen ye youth meeting ni bia Tuesday na masan ko akura papa no nso mpese me ko akura ho nti dia ko bai ni se papa no afide oye ya ma me kwatena ne nchen asene ba ti no obia hu mi nso a sofoketwa sata no na on se wo ye footballer ya na wunyin kakra no a na masam no wani so kakra ya ti na masam no wo mani so me de yare ansan na me de kopie papa no ho no na mintimi nja nti papa no se me kwa no ho 4 days se me besin ko akura okay na mitumi ko ye masam kakra okay se o free sofo no ho na abesin ko ye masam kakra because no ho de wunya chance ono ojimidi okay nti metimi apie bet na me mpese obeye bibia ma ne hu ya because man no be pay masam nti mididi ne na yase na me ka kire me ho se okay ya ke ka kire me se me ye sofo me so me hu hwe ti one day papa ni invite asofo mo be program wa ya soro me se menko omo sha ase Monday Tuesday Wednesday Thursday ana papa ni frɛ me se nti ye program wa dwane akɔhye kura umma bi na me se da enwumre dia meba na me call Thursday nti me du hɔ no mu mpaibɔ amia nso me nkwa soro first na no kura ni nyame ni menje sa powerful men no mo se audience to bi so aye na menjindi me hu se bi mu efa o mo pa bet sa transition na menjindi ti papa yi invite sa adifo no bae no Thursday na me du ho no mete hwa na difo no e sha se o pretty okay odu me so ano se papa no so menene se sofo na me sofo no me papa no menene se kakra odu ano se sofo wo bani ana no se me ba we oya sofo
ɔyɛ evangelist kum prophet na ewiase nyinaa bɛte ne nka papa ne ne friend Solomon papa Solomon mark my words ewiase nyinaa bɛte saa wo ba we nka no bi sam sɛ efrɛ me sɛn na me bɔ mi din ɔsɛ wonim sɛ woyɛ sɔfo na me sɛ amanfo aka bɛte me deɛ me nsu ban ya me wɔ mu ntimi ngindi na menim ana ɔsɛ hwɛ sɛ wo ngindi deɛ meka kyerɛ wo ɛnɛ yɛ a wo wa hei tena ha na kwasi adandu wo maame wɔ akura na me sia so ahyɛ ase hyɛ wo hyɛ me nkɔm wo na wo bɔbɔ ɛhɔ na awɔse gu mi cause wɔka wɔ hintasɛm afei ɔka me hintasɛm wo fa ase bi di sei ɔbɛsra wo mmere bi fa wo gyesi hyɛ onim wo yareɛ no ho bi papa no nso nim sɛ me yare me nam ho a one steady a wonhu sɛ me nan yɛ me ya wow ti ɛhɔ na misi me trase na nisuo sinka wobɛbɔbɔ akwachi bet sɛ wobɔbɔ no nso a ka nyame adwuma no ontimi nyɛ na nyame pɛ sɛ ɔde woyɛ biribi ɛne na maa ne sii ne saa nti ɛma ne nha woyɛ evangelist cum prophet na wobɛdu akyiri well ɔno na ɔka ɛdeɛ mehu ti ɔhyɛ saa nkɔm na ɔwie no ɔka kyerɛ m sɛ wo maame wɔ akura nam sia tena kɔsi Sunday ni yɛnwie program no wowie program na Monday kwakura wobɛkɔ akura na wɔwɔ faase baako yare wo sister pini baako ɛba baako yare wokɔ a fa wɔn nsa to akwara no so bɔ mpaeɛ ma no wobɔ mpaeɛ ma no a deɛ bɛsi biara me nɔmani frɛ me ti Monday nedu yɛwie program no Monday nedu na mekɔ akura no mekɔ ya mpampa na mewɔ faase baako yare yɛsɛ Thursday na me fi on saa Thursday na nadwa no yare since Thursday no wanko school Friday wanko school Saturday wentimi mpagya ne ti Sunday wentimi anyɛ hwee nti Monday no me kɔ anwumre no na ɔhyɛ dɛm nti me kɔ chiechia me sisters ne me maame mu nyina wie na me kɔ hyɛ me dɛm na na me wɔ faase ɔwɛn na mo si o wada ɔyare o ne ho mfa no kra excuse me na mo si o ɔmo mfrɛ no mame na ɔmo kɔfaa no bɛsi valanda no nti na maa na ginja me nti mame bɔmpayɛ ma no serious nti me bɔmpayɛ na bibi ka kyerɛ me sɛ menyi mataadeɛ no a ɛhyɛ me no memfa nhyɛ me wɔfaase no nso ɔbaa na meyi mataadeɛ no de hyɛ no afei obi ɔse ne ti ɔntimi mpagya ne ti ne yɛfu me bɔ mpae no wie na meyi mataadeɛ no a ɛsan hyɛeɛ no ɔsɛ wɔfa me ti no menti bio meyɛfo no menti bio nam sɛ me baa me ne sɛ woso wo ti na menhwɛ wɔntimi a ti sɛ wo sɛ yɛkɔ ampaade a woso ti na mehwɛ na wawoso wow adeɛ yɛbɛyɛ no korɛ mampɛ mmua na mekɔpɛ baabi kɔte school mekɔte school nti kɔte school no minya mikita student me first term na mete up to from KG1 to class 3 wow nti na ɛhɔ ɛdɛ na kakra ba nti na afia so free sam ne deɛ a fruit cause ska beda wani nti one day me namwa me kɔte school no so wɔ akura nti me namwa na me se me kɔ charge me phone wɔ kurom na me fa bush road me nam na me ten ne bi di enan ase se obi ni me nam won se wonam koku ase a yeah so oti chiro yeah ti me ti se obi ti me nkyem me tu mani a me hu nipa no but emframa bi bi bofa me ho ena nene kasa kyerɛ me se wo waso ade ɛyɛ me na me ma wo yare sɛ de ɛbɛyɛ wo mbɔbɔ me se bra bɛyɛ medwuma wo se wonyɛ na sɛ wo se wonyɛ medwuma de a ɛndeɛ mɛma wa yare asen saa 3 years na wo kɔda ayare sabia no okay mɛma wa yare asen saa ma hu hwi bio sana yɛse me kokrom kɔ charge me phone no ɛsan ba akura hɔ ti me ba akura no me fie wura no hwɛ me di me na me wura me dem mampie bi o menchia obia o masi menchia obia ti
me da wa mani so te me na me dem ho nyina afo e no ma twen so agu so sana me wura dem me fie wura no ehunu se ne mu nya ne fe me mu nya ne fe nti me wura dem be 15 minutes no obehwe obai na asema sensen da ho tomu bo mi nsuo na mani so te me no mu bisa me adin die na ye me na me bebo story say me hu see na since then no na man hu bibia bio na fie wura no so me koy no ye elder e wo Pentecost no ka kire me say wo ye sofo no so hu me no ka kire me say wo ye sofo na me na sofo di ne mani nje hu nti Sompa TV. na me ka kire me hu se no Tofiakwa. meja na makoye nya medwuma ne satam so na mehia lidia asemene na man kakra okay abusiafo afeina yatiasi road no so na babe ya duru no emu hu we wasonati babi abranti abrabo na me pese hunu sere na abrabo no ahyase ne babi abedu na afeina de asi wo kaa no mu no obeka akire wo mamin kawo se mizo eye drink baako a abadwa so abusuafo me hwehwe se wo ene me enyina abenum bi na on se eye baabi a ye kofa drinks we de baaye no egina ne nan so ye wo miss fruit ewo ho ena ye sanso wo mango one ewo ho na mu bie ni ho a wonom a wani nye sentini se onom a wo se fruit nan kasa ene wo mu a wonom no na chese chele kakra bi kura ka ho dia na wawie kura sese die ya to apete o pedudu atu a obetim de wani a kire sompa su baabi a ye wei ye wo so ame enum hotel ho apɛ na ye wo anase sha filling station no a ewo ho no wo de wonya du ha wo se wo se sompa ye signboard no bo ho kama na obefrey was 0246 270 221 0246 270 221 ena 5G eno nso aye drink a abusiafo de ntia yenya no 5G no hye no so sa gwara na wom eniema ewomu a ema etimi dimu no uyi gwara na no a ye wo grapes ewom yesanso wo ni fruit eka hom yesanso wo ginseng no aye natural ginseng na eboa memma kama ena green tea no so eka hom na abusiafo ne package no aye different se oto na woton so a ne bo no wo fom enti unye sika mo ti mo amugina kwan ho a mo tonton drinks no mo modern se mo benya 5G ni bi ha na no wonuma ema wo energy no kosoro kama 0246 270 221 0246 270 221 eno na se wo frey na baabi a wo bia no ye betumi adibi atoa ana wo betumi aba na waba abetobi ti wei eye Curtis marketing for Adaroma ena omode sa drinks aba ye ton kama e de amount minko run hobby eti time one menene ekasai okay fa ware kwan so moti ase na no so ne bra eye sofo ti Tofiakwa. one me kasai ya se ofrene da me so dia adentina menti ase na mentuma adwim wo school na me be nyame bi mpo anu ntina menya sika me hunia me de be na sika na hye no ban ne two sa for no okay na be hu se ya bia me bra bebrebe nyina mpo bia nyame adwuma na menya ni nti timbeto ma adwim na me go school because enna me te ne ka kire me se enya mimi ntumi mmoa me ho samanya onu na adwuma bi eni ho ameya be timbe go school me konso wa ka kire me se mami fa school ni show bi nsa timi go school no na pua me koi school na ukra ni pa be say
from KG to class 3 no na me kura nipa be 124 Unyini say saa futu na ade ma wo ho say ugu school no wakoye nyam djuma na unyini say obetimi di school no ahye obi nsa nanka wakako asofu djuma no yeah me dwen no ho na me di kan say eni amete ne say school no mingu no okay na me nkoye nyam adwuma I don't the opposite what say eni bi na kachre wo okay it's the na me kasa me nam koku na ase na me what say no kan sa asem no kan okay intina se ma ya ma dwen se meye adwuma ne dia and ye se me obey bibia e wo ho so na me go school ti me kra teacher for ne se me dia school no me nya bi na me teacher for two come me ho na me a me kira de ti ma nye school ni bi na me danija nti me danija no mo teacher for no so ntimi 100 na ekui na me ne oba na betna nti since hona me go school no na saa healing na papa no sofo bi no ma me koye no me hyase hye me bom pa ye be 3-4 days pe na fi papa ma hyase hye me hu ade na me nkwala brem kasa ni nyem me nkwala brem nso no na me da ho a dai bi ameso bi ameka ebe timi bab okay tina ma me mfi say me ye beifo at times I'm catching say me ye beifo because me didn't have which inti okay so area Chom say area for the ya beifo Sompa TV ti ma Tofiakwa e be shase say afidie healing ni se meka hintasem ni ade na me nso ana me ka kire me se se nyame de adom wi adom me de ane e ma asemu e den yu me chai okay ti afi oba na me ne na me no e se me pe kwan bi so enye skana koye no ho ade because so for onye ne yere ho ade yeah enye fe na me hu no so ansa na me ba so fu de okay that was 2011 ti fight ya nam di koye no ho ade na ye wa sorry bim na sa sorry no nko omo school ni bia bible school ni bia omo consider was sofu okay na me nso me stadium me ye wo bible ni ade no bible enye bible school na mo bi ye sofu e nyame ne frɛ nti no mo kan asa dum na e wo me mu no omo ka she ti da ko me da hwa na me asa me so da ya me se asa me nda no na obi ni me kasa se wo man frɛ wo se be hye obi na yase fa ho ko sha asori bi m kote wa asori before that na sofo bi ana me ne na maka kire me se ontumi ni me nantin kosie wie because aduma ekuta me no eso sen ne die okay nti obi a me ye master 2 masters ntimi na ship ba na Menim ntimi mfa me kwan ena ma me de ene no di party ya nko ya anya hwe timi koi na me de me ho kwasha asori fufuru soro no so kama adum ne hye nam su ende na eni ya masati this is the third time I meet samenti masori nti sadi amia metia asori ana metia asori satam na makoye oba no so ho ade okay na me na wo ba ko nso timbeti asori o nyame adom na me nsi asori dan but before say me kwoti asori kra na omo a nyame nam me nsa so de omo akwa abrochiri de na be ye 8 okay that time but papa ade ni say me ye nyame fa me so ye bibi mo bi na yeye ma no okwa onkai ni bi yeah ti abeti asori no first 2 years nyama ko fine empai body omo ba be Sunday no na e wo form okay ti after 2 years no afi menya elder na menya deaconesses be ye miensa ka ho fi
the third year papa ye tro nipa be ye 480 din. Wow. Yeah. But no Sundays in the ye be kwa ye nyam dom be ye 30 ana 25 da ya do so ye 32. Then say other days you know omo ba for prayers. No omo sanko. No omo sanko. But omo so omo ni yen be som ne 480 no omo so omo ni yen be som but omo mamum. Okay. Omo run shift. I say wo. Omo ba do so ye 30. Okay. Next week na For fraba. Fraba sa. Kopim se afi me be yare. Na me share me wife no. Asofo ameni omo 19 nyina obi eni wo ka kire me se o ka asem papa fa oba no. Aden. Na o show bi kire wo mo ana wanso na nim sensem na no mo ka no. Enye bosire mu kana na omo ka. Ne behavior ni suban ni ye bibia nkire se oye nipa bonefo. Okay. But obi owe ni bia hia me a. Papa oba we omwa. Hey. Me nso me hu se me nso me ye prophet. Aden na sade anya me nyi nkire me anso. Okay. Because enti wo kan se enji wo hu ndi bebre nu ye me de pa. Ti one day meti me fie ni efia yetim no so yang high man ni hu me no. Ope yasem. No di dan no of efie mu chamber ho miensa na single room back. No di man no se me ye mu bia mpu metno because na on betete. Ti one day meti fie ni mana young guy bi twem na omani ho na me ni sister bi aye ne tifie neto no say papa me bram pacho okwa sorry no nim se me yesofo okwa sorry na msi o me kwa sorry na wo ba bi a woni ne hihye ho na msi o sa se guy ti se me die enye den ya Oba. ne wo ba bi wo makwen papa me twem no nyame ka kire me se bra oba na woni no wo ho no omwa se wa mmɔ ne ho mpae yie na wo ware no du ekira wo bɛka se nyame daache wo bɛka se nyame amma wo yere papa na oba no so sata ma okofa niema okokwan so nti mesre yakwa no akoy mesre no wo mitirimu na sister no otimi nkyɛn po ka kyɛn se na nti wo se wo yɛ sɔfo a wo hu ade wo anhu se papa yi a wo bɛto ni ɔyɛ sɔfo ɔse me de ni ayo kasa kyerɛ me na ma bɛka kyerɛ me to koy mesre no na oba ne fi kwan so bae na me bo na mane se na una unhwe switi meti hanu mu na obi aba oba bi wo makwan na se oba bi wo makwan na me ye ya menhwe ni ye na meka daache meka se nyame ama me oyere pa no se hwanya na me kyerɛ no ne buafu okɔ mu akɔ keka na adwea kyerɛ na me se sofo mami asama me kana yempo ye yasre wensu ye bufu ha me jojo na kuma ti hwa be 30 minutes no so mai ne kwan afie kwan da ha no so da me to ade wo store we no se ne fie kwan wo right ha odo afa left so to ade wo store bi nso wo se okota ade wo ofa ho ne sana wa fa ekira nwanya abisi ekiri akusi ekiri ekoman no nenne ya keka show okoye wo ho a nsofo maame no na area ho na asore mani bi ente ho satam no mpo de na yenti asore nansa na ye wa asore bim okay ko ye ni dede Menim Sompa 3.1 ono aba no oba nyina ofi ma no ho ba no na no ho pupu o de kasa dede sof mami na me nso metifie nenim sof mami na eden na wo yi makoke kama adwia kyerɛ makaka kyerɛ ne sɛ ɔse me nyɛ ɔba papa nti sɛ me ku sɛ me mpaake me nneɛma nti me bɛ paake me nneɛma akɔtena no so na me sɛ asɛ ma wanya ade sɛ me kama yasre na wo die bufuo na sɛ deɛ ɔbɛkan no sɛ wo yɛ obi a sɛ nka wo bɛgya me ne ade nam so sɛ me nso me mangye ndi nti
ɛna me ne wodi ɛna me di mu nkɔmmɔ ɛne ɛman no baa me nkyɛn na ɔbɛpaa yɛn kyɛw nam so me mmom na ɛsɛ sɛ mpa wo kyɛw after that no afi yɛbɛte asɔre no ma 3 years no afi mebɛyare papa sɛ meyare na me ho yɛ sɛ ɛtɔ me a ɛsɛ sɛ woman ne me ɛnya ntɔkwa ɛyɛ wife no me wife no ɔne me bɛko akɔpem time a mɛsan yare Sompa 93.1. na yare a na ɛyɛ me no mentumi describe nkyerɛ wo okay sɛ ɛka no ho a metumi kɔ private mu gya bɛyɛ ɛda bi ama nkɔkora na bɛyɛ pale yɛ a yɛdwo nso mu yi bɛyɛ 4 ya papa ehu mete aseɛ na menwuiɛ no a mewɔ ahoɔden no ɛhu ɛnso ne nwanwa ne nyinaa akyi no ɛwɔ mu a metumi sɔre mea me nante afei tumi ɛbɛka me to hɔ bɛyɛ 8 months na afei ɔno a ɔbaa no nso sɛ yareɛ no ka ne ho sɛ ɔno ɔkɔkurom no ɔnya aduro bi a ɔtɔbrɛ me okay ɛna na ne nneyɛɛ biara nkyerɛ sɛ ɔyɛ nipa bɔnefo dabi gye sɛ ɛtɔ da nakoma ha no kakra na me nso makoma ha m kakra okay nti ɔtɔ nduro brɛ me na menim afei Tofiakwa. dako Mate waseɛ. ɔkɔ kurom no a ɔbaa no nɔɔse da mayɛ me sisɛ aduro no mpo maba mu mpo yɛ abu nti mekɔnya aduro bi na nka mentɔ mpo nanso sɛdeɛ wo brɛ no matɔ abrɛ o na msɛ aduro bɛn sɛ woyɛ sɔfo nti na nka mempɛ sɛ mede bɛba msɛ aduro bɛn no sɛ o aduro no yɛsɛ gye sɛ wode local gene na ɛbɛfra sɛ meka local gene a wɔte sɛ na msɛ o sɛ nyɛ sɛ mete hɔ na mesɛ meko adɔ alcoholic drink kɔnom na mede yɛ aduro deɛ ɛnyɛ bɔne bible mu kora no ɛnyɛ bɔne menom na me ho tɔ me na sɛ mankɔ ho a nyame mbu me fɔ Sompa TV. nti ɔse sɛ saa deɛ a ɛndeɛ ɔno a me kɔtɔɔ aduro no bi local gene no bi bɛgu ho ɔmɛkse maa me nti ɔno a na na ɛhyɛ ma me okay afei ɛduu baabi na aduro no nso mehyɛ aseɛ sɛ menom pɛ na mehu sɛ yareɛ no ɛsote ɛsɔɔte ɛduu baabi na afei ɔbaa no ma mennom aduro no bio na so maame adan ɔso yɛ dabi mesɛ ma ɛnom aduro no bio sɛ wonom a wahu sɛ amanfoɔ ba wo nkyɛn menni special de a mede yɛ cancer but mpaebɔ no deɛ na ɛkɔ so okay papa ayaresa ɛduu baabi kora mpo no na afei metumi bisa me ho sɛ nti me na nyame de meyɛ anwanwadeɛ saa no obi stroke akye no bɛyɛ 12 years ɔsɛ mede akyi nyɛ yie ɔbaayɛ apa ɛhɔ na instant healing okay nti na ama area no na mewɔ central region okay papa bɛgye din kɔ takorade kasoa hɔ area hɔ no nyinaa deɛ wow na mabɛyɛ hit nti sɛ obi abɔ me din a ei papa no ben nso wobɛto me a papa meyɛ no ni okay nti ɔbaa no kaa saa nam sɛ o ɔhu sɛ yareɛ no nkɔɛ koraa nti ma menyɛ no ma me 3 months bi nka ho na menhu sɛ mayɛ oke koraa ɔhu sɛ sisi a mehyɛ asɛ sɛ menom ahoɔden ba ɔsɛ da sɛ mengyae deɛ a ɔnware bio nam sɛ o this time around memma sɛ me ho tɔ me biara na wode biribia bɛbom na megyae na dane ntɔkwa no okay mempene ma hoɔden mewɔ ahoɔden a mewɔ biribiara wɔ nkwan wɔ ade ɛno ne yɛ ntɔkwa ne deɛ mɛfa w'akyi kakra mesi sɛ woangyae a mɛfa w'akyi mɛgya awareɛ na ɔbɛfa w'akyi wotumi ka kyerɛ wo plain sɛ ɔyere ka kyerɛ wo sɛ woanyae a mɛfa w'akyi na mekita ba sɛ mɛgya awadeɛ no deɛ sɛ ɛyɛ normal but ɔtumi ka si w'anim pi sɛ mɛfa w'akyi mese na wabɔ me din mese mɛfa w'akyi wosɔre a wosi woyɛ diifoɔ a meyɛ bɛyifoɔ na wowu nhu na gye sɛ wanyankofoɔ adiifoɔ ɛna ɛka kyerɛ wo sɛ meyɛ bɛyifoɔ nsɛm wɔ nyina firi ɔbaa no no bae yes nti mebu fuu saa da no na wɔn boy na ɔbɛka kyerɛ me na meka kyerɛ no a ɔkɔɔ no so no
no so echire no beka o na agura me ni wudi na obuafu na kwa na asem no beka ntina na sese wutumi ka kyem se wuye befo na menyonko sofo na ebe hu aka kyem na mimi hu a what do you mean okay nti me so odro asem no se ubeye kristoni a eniama bebre sesa yeah na nyankopon so ma yate ase se ese so ba ma bi anya ne yire baako nti me be ware no afi me ne na be wu miensa okay ti bro ka so be fa me chimpu na me ne last born afi no wenya 1 year 3 months okay ti kakra ma fo chief upa record me na me satam na me kita 100 phone na okay me live luxury life de bet na ye okay ya me de beto aduane ama me ma tiom school fees ene de me yire no so ni bedi ni de be hye de na nyame provide Tofiakwa, Matiwasie. upa record me si me fo wachi so oni me so da me ka me ye ene ono nso so okay so obey bibia kuma no gine chinye na me si o me record wo nje hwe ti last 2 years December twemi ani 1 year ne ekoye me ma me yi no de to me busuafo anim se bibi sei na me busuafo no kra se na se ye ya we ye nua yare tie kra ye ya we me bra pinin so ye prophet sa okay inti nyabotre na me bra mo ne me kasa na msu bra enye se bi oto frache me ye ko rinzeni no no hia me ne se me ye ko no nzeni ya so ko nwa mi ya koi ya wie yi no 12 December and if you 14th December January 21st ano ose onware bi cheda bibi nsie a kire sentokwa kese bi asi ana watre on sa wo no so ana sa be na onye ska mo akoma die papa enu kwa die ontiminka but e kire no develop suban bi me be hu se first no odini suban sie ni on kan kure one betumi di atroato so sisi ya wanhwani ya obi anso begie di obi hu ni se asa oye Yesu wa okay sɛ na wonyimpo a ni odi aye me nyina achi no omo ben yen nyina obi angindi okay so me di masam na hya me ho me kita ne recordings but me ntimi mbo nkyere obi because what na hwa ho pain ya kwa sorry Sunday a me yire oye perfect me din se ma sorry senka oni omo amutie ni pabanya ni pakro kasei na nka ma sorry ma tie bi na nka omo fra papa kebeye mama ntina mintumi nka nkyiro bi asem bibi ba mintumi nka nkyiro bi ti papa mafu echi o se onware bi o nti mafu echi no ka cheme da kurukura de asem o ka cheme ni se me mekoma ba me bi edi sabi program radio so bet asem utumi ka cheme choka sa asem na meka cheme se ende na edwaman adokro de bia mefu echi na utumi kan sa asem wechem ende na ye edwaman na adokro pa ende na opese wo san ko back to or life dadan okay enti opese wo san ko back to sana wo ka kire no meka cheme se opese wo san ko back to ade na unnim no se or life bia na wo mpara mishia no we hiase na me ne sofo ne nam no okay timishia no we hiase ye kwa hiase na me hu no oni sa ase unse nkofo bi ema bi wo mo ye mo hiase contractor fo ni ade no okasa nkofo ni bi hu ana omo bai to omo bai no but ono ne me hu na me yem hye me ka kire madam fo ba ko se unia lady me hu ni mama yem hye me bi hiase nyina nso madam fo oye madam fo pa okay oye couple ba fine okay me ka kire se unia lady ya me hu ni bi atomi so bi atomi so bet suban no si obi wo hono mo a madam fo ne ka se obi wo hono mo a enye ni suban no bet e bia situation awo mo no na de na piesa ana niama no mo ye no utumi se ono oye bi bet ofele shy okay ya Saturday nti Sunday ya kwa asore no na wa ba asore
but oye ho ho nso e wo kuro na mimi wom no minim ne ta oba so robo no duku kama but to nya menyom ti e ho na me approach okita voice nso na me nso me to nyom awjafo so ko drubu ase na bibi da ho a e bia na e good o but eni me wo ho no Jere Ali Baba Foster ne kan o me hu odo anya shock anamboa good tu hu na ne to so baba bi akohu no na wo hu say oya ade a oye no bi okura suban bi but o forget it nti oba asore no na me say and madam fu ya sem no kan be ye no krese e bia anya sa no te na suba situation bi na di ne kopie sa nti me approach no ane ekekan ane ma to me approach no so okan no krechem so no wa wo mienu esoro bia ne papa okasa chreo okan chere me sabe na so wa wo saying me moda okay bet me sin ne penny okay me sin ne be 4 or 5 years okay na me se no de mfa ho obi wo ho no mu a wanya parental care okay nti ande mfa ho na me so na me pese me settle okay enema menene de try nti okeka sansam ne kirem na me ka kire nze na wo pese wo san ko back to wa bra bodada okay ende na ye dwaman na adokro ende na dwaman ya hye wo mapa because to make ka kire ku se me koma be ma enemy ada nti oso onware bi no osesa ne niama ma yeye no okay nti onware bi no osesa ne niama na odi kogu dan foforo mo nza me se fie ne ne ya nko ane ate onti di kogu dan foforo na ya ma obi nsu ekire ni abe ma obi nsu bi di kogu dan foforo na poa mpo oka chem se me man sika na msiu sa me nsu ma oba a na poa oba kuma asi okay obenya be 3 months 3 months no Tofiakwa na okoi oba kuma asi ne sana papa odeka beye 350 million titiskanum e wo kuro no so ana oton den na oton jeni di saka no efiri hine bai papa ma she wura idwa mpene mienu ni nyina sika amba emfaso amba sika potiam di she ni dwa amba eka asan ba chire na metua second one the same thing ti afi no ogilo sana loan na yeka aparia minim well or you good okay okodwom no oba odi dwade ba okay bet me bona koma okay nti bet on say enkwala na sise yakọ media miensa koka ne die mienu akoye 5 tenam no mu nyina te faako ne ye ne 40 faako okay ene chire no ne ba pani ni san beka ho me nyina ye 5 nti me ne ka ho a 7 wow nti ya na oboabo afie nka pressure na odin yeah na sana da no obekọ no kra ofi ho Saturday Sunday a Friday no wakoje 62 million minim ade akokulusu ni kanibi no man ho supua obai na fi akafo na fi de meme so no mo ba so ona oyere no me na me yire no no so aka kire me se obedu ha no no ofrem ka kire me so onware biu nti na fi papa pressure da me so na atomi adwendwen na ansanas oba yes had within 1 year bi ansanas we ni babisi no na niam bi oye kire me no papa na am asetene mu no na ye ni asomdwe ade niam be na no oye kire papa I feel disrespect okay just obetu fu ama wo a from ashase ni nyina na otu okay but na papa no normal chika obetu ama no na afida I say so uti ko bodua mu nti ebeka 1 year mo waba no na afidi anu aye din kra mami well to ba ha no no 3 monthly me friend akafo no ba me so na me friend anya wona wo ye mi kuntwe nti afi akafo no ba na maka chom se me no baby am yire no kono me nim ho wan kire me baby potia oko na nkwala no we wo me ho nti ode ketwa ne pena e bai nti
de odo ombe ware ye ni nyina na om so san ho wo me ho wow oh no nivi nkwala no mpo no mu nim se nyom papa ni Tofiakwa mate wase because me treat you me form nyina se me Sompa good second born no kra de ono de na onyini no ye 3 years okay nti ono de onim se ne papa ngasa ngasa ne me nti onkwala mi ensa no wo me ho na akafo yi dan me papa me try a confusha be 3 times yeah as a man of God na fi me ntumi mmompai so no mo de ka cho so e bayifo na obewa no so hu na de ai we hu na de no o hu ni se o e bayifo on se papa ena ya company fo bu be se osafo nsa no papa so obi ba even bra me hye nyame dwuma na se no so obi ba me nkyɛn wo fi a metime horse ya me hu nipa no fi oba me fie no me hu no from far away miles away na maka kyerɛ ma obi ba me nkyɛn o hya atade se o ye be ma o hya atade se uniform ti se acha ye 10 minutes obedua within 10 minutes no nipa na bedu okay nti no ono ankasa tere na okra osuro mi ba no but no wabɔ na adwi mu pɔ sɛ ɔpɛ sɛ odi mewu na ekyire na mabehu sɛ bonsam ne ho ɔden ɛyɛ say a connection mo connect man I was for bunti o so for na ka asem we no hey aja yaso ya kwa yesi eti abonsam so yehwiri kosoro ya betia no sise kum ayume na menim so na utie na we ayo obi oye man of God na okoware oba okoware oba no wa wumi no yenka so obi awo a ansa no wakoware no a enye obi kura wo ho a na eye ebia ya obi na ofa mu ana bia be manom na ammoa no but we di wa wumi no a obia ne papa but dem edwe ho ne say wode no kwakira busuafo no na busuafo no nim se owo mamienu me mabusuafo family no anka hwe me mabusuafo de papa Tofiakwa me bo me nsema ma mabusuafo okay wo decision obe take no no di achiri support okay especially wo wawari okay wona se bodamfo mpo na wo se wo pa wona wo se wo pe na one ote no na unyi ni se ebia o ye bibi fa wachi bra wu di obeye ye a ema me de ba he ena ma me dwen se oye bibi na oye bibi dadaada wu bet me hu enu ntin so mpo na I am say bad luck because papa se anka me bomidin na ma kire bibia me wo na nka bibia me wo area for ho nko na nka obebie call amomo abam na senko mu di mi ho adanse na wo hwe mi ametie na nka ye bedi sa adanse na fa me ho senka mesi abrosan be ye 25 ana me di be ye mu 10 ache na nka mkita kas be 100 na me di mu 50 ache na nka ka 50 ankansin na se unya ska enye se menya ska edwuma nyame de me ye no senka returns ne baya nti akire na mebehu se ebia no oyesa eni nti na se eyeye ma nkofo no kura na bad luck emama omu enkai wo okay because me wo mu nyame na me mensa so aye hard amom so mo bekọ abrochire edin pa obi ko o se nanima dani oba obi si nanima dani be ma o makọ abrochire 22 mate wase wow enso enem pọbọ amehye kura mi ni bi wow yes nti mafo echi no ba kuma se 3 months nti oba no 1 month na memi sum afi me try se mesha konfu mpene sa sofo yes adan die na ba utimu a na wo sofo a wo tu yemfo aka kire ense ni ebesi bia no yenye mu ma awurade na yenye kom antwen nyame anim na makotu David asam no akire ye se mo ani so kire mepo ehọ na wo mu afiri beba no wo sofo na afiri o kwọcha akonfo yes it got to a time and I make a choice me really feel Bible papa I know na ma me kai say no Solomon Samson Moses num ewurade ka chense men ko ware no ni no enye omo
Papa forces wo hwe nyame nsa wo so mpo a you need to be very careful, extra vigilant. Okay, so mo ni da hobro so because me hu say me do level bi ana afi me hu say ase bonsam ontimi me sana me hu ana ju hu di yes ndina say oba no kura okofa no na unim say se okura suban kura no obetima asesa no se sade ma nyama bi say me koware na se no asesa yansana because na ne behavior nyina kire me say obeware. Okay. Inti papa webedia 1 month I can afford dime me de me yes me sha konfo ba ko me ba na be pie so ba ko okofrem man bi say me papa hyedan mu nsuan no wa lock no ya no man ne bu dan ni no wura inside inti me pankwala no one day na me yes no se me ntimi nhyam ho konfo dem ha de ne me kompo ano ne mako tenase ya na se edom no kwa ma to me ho atopunum na nka asa nti sada no edro na me num na me jai num nti sada no me sheda ko to we no be mix edro no me num no ma ebro so se de be ya me days nti ni obi abeka bia me nti na je say afa kura de wo sen rensa e wo nchen e wo mso de ahya edro but now person okoto nsuo no nti no ma rensa no 3 days atwaso afi yenya sa me de ye duro se duro de unum na ka afi de na ma me num mo se de be ya me dezi mo na afi unze u dezi too much we bibi age so wie ti me nam kwa chataka nam de kompona no koda ho no mu ti mi hia man bi no ye sofo no ono so mi hia na me ka chen se apapa mi hu se wo ye sofo enne mi state am wo me emanin ha but mi problem ni no ma mi ska se me san fo kanko me fi nam koda pona no ti sana ono so si o hye ni dem no eni bia kasa a kire no se on san mra pona no ti na bo be ye 5:30 na me ko hu no sana me ko tna pona no se me twen na nipa kwa na matumi watum mada ti me da no me be ye 7:30 to 8 me ni so timi na po so chi na ba pharmacy sei ti se bo pharmacy na me ni so timi sorry tna sei na me si obi ani ha ti ye ukotonsu me kwa kotonsu ena ni bi kasa che hewo enya wo na wutu amanfofo na hwa na me hu se man no apie no se sofo no be fa me ti apo asoche na bo pharmacy no na matade ni nyina afo na man ne hu se still amenya me ho akonfo na ko be hye no de me ko police station ti police station asam no na o de me ko police station nyame do me o de me ko police station police for no twiro manum asam o mo se yamfa no nko ni fie o mo chata card me tinem de me ba me fie to mbe hu me man no se wo de da o man nchen na de chi a ahoma chi no na me hu so mbe ba ba chi me nti o mbe ba ba chi me dia about 3:30 na me sisa me man okay na yiko me ma me ekura hwana 2 months later time no ko 2 months later na my wife friend say mafo wachi nti minti mini wonti na biyo nti yenyai no afa phone frɛ ono afa phone friend say wafo machi abusiafo 20 minutes na biyo sɛ unimu a anwumre ye pɛ sɛ o hyɛ saa asɛm we nso sɛ oba ware bɔne ne ebitimi di wakoduru no ebitimi agye onsɛm sɔfo afei de watonsa no mu pese o hye no ho akomfo oba bi a wakọ ware ni nti o ko ma mi ho no ne kwaye den nti e ho no no frame se wafa ma chinti yenyai papa me nso mi kom na me hu se e no kre okay ti afi me papa ne chawa se nkwala ni nti on de se wafa ma chikura yentra odo asem me ne kan ya o se afi de mi nti me disi mi o se ka kire wo ma o papa satam na me ma me nso ewu ka kire wo papa ka kire wo nuanum no mo mpa chew me disi amanfo so ati ono ane papa ne ma me o mu nyina pa ne chew o se no afo machi onti na mbisa se ma nti utumi e bo naked so for ma me bo naked ne be ma foforo dai that's so for ma me asem obi sa me ne se na wo se me ne wo da aya me sha atade ana answer o de ma wono answer de ma me no ayi me ya na me wone na me nkita a phone on me phone se kita me nti me ma me wo fa ase a phone na me je na me year recording okay
to echire obesra me na me wo fa ase ne ka kire me say obesra me wan kan kire me mpo na delete nti oba na me say recording no say wo fa me delete say wo phone so me na fofo na bi o mu mia phone na mo kwa kopie so anya fine say oba ne ba oba ye no misuro wan ba so obetena obehwa ade okay nti nka recording ka menwo so papa yan kan kodu bebia min twa na short no nti awa because me time no kana me fa course papa obesra me ba ko besra me mienu ne former boy no obehia na wa ha no na ne former boy de kraman ya ofo ba e de asen ne me wife no asen ne me wife no do ho ya me fu nti obesra me the second one we makura ho no na sa video no e wo so okay e wo no phone so but first one obesra wo no oba ni BBC say aware for BBC okay nti oba ya me hwe ne phone so am say until former boy to me de kraman ya ofo ba de sen ne okay oba warefo sofu mami ni buefu sada na me mani sika no nsan kwa anadwona na me bu nkutoju pa na chew because na me pe me wife no afedie okoya papa one day me da hwana ne bi kasa kire me say wife me say wo si wonji ndi say bibi say no ye friend no oba friend no be obi ene ne have sex into friend sisi a within 30 seconds na nne na ba premienza na me sorry na me kofrey me frey na me bisa nse ma send ni skabio na ba no see you scan be 8:30 o see mai na me say me so me message tell me say ba o see mai na me say okay bye bye na me kate man kate line no me mia 0 no ti say de ma kate so no no so hu say me kate but ono no we mean say o person ya de man show nti ono nso ankate line no ati oni be ma ni ye nyina na metie wo phone so yes I want you to kutie so an we yam sa no who person kire say ena wanya kokoduro na metie ena obi fa wo yere yes ena phone tare waso ena wo gege ho yes me one recording no okasa mu ana ho ye din after say me yes bye bye no ho ye din kakra nti afide na oti say asa oye ahome no anu odin kakra okay ti du baby no obi sa ne say aba ono so say me wife aminim no okay so wo konu sulu a otumi bisa sa den we releasing nti obi sa ne say aba be ma na nkasa okay ana okachen say adan wuntimi ndi bomu no nte yes okachira be ma no bomu no nte ana be ma no so yire no nti ho ne de na afi de ano ayeden timite sound ni nyina na be ma no kachen say brawanim ho ne mete be ma no kasa no ba ne gigi hu nyina timi wie na me kate no me san frɛ no na me ima nti de utumi de ya mini nti dan ni nyina recording wa ha nti dan sama ya wo sa nti dan me ne wo kra nka me mfrɛ bio awre hosem nti oba mpa wo na wo ha wo se ya dan wenya broken heart wo ahye wo papa meja wo ma ya wo ye wo me abranti wo yire no wan kai ho se wo ni yire bia wo na me simit aseme bomani ani so sada na anadwo no papa man na o brate makoma ya me ya na ade ade chi I was for your voice no producer at serious na enipa ye gi ehu achinye dodo aka 30 minutes na no nsia bo na me vese be ma won so bambi ensem no na egu achiri no doso 0551931931 0548931931 abranti ojin hu chim dodo
na oba boni aware ene de na be wie sei sei oda form say team kwan of us drew kuma se kora ya brem yankwa homa no so kakra na enkodi nkomomra. Hello sir. Good evening. Good evening, Bema. The cancer free. Tofiakwa. Okay, mami nti osinia. Nini anasema watu wake Sofia sema hadi ebi atomeza ebi atomeza biti program no metisa waka se bia mse bidi ni bia waka mo mse o se mi di ni bia ada wozo oyirafo achi Tofi ebere ne ko nyama obi nso aba fi bi mate nyamotre wo number ne se de twato. Oh, Kafra, I have a number 0266 no 0244 9641. I have a was not producing your number. Hello. Yes, sir. I'm your family pious because I told you. Okay, Mammy to senior. If I show Obadi on to see I mean that will cry you say. It to be cried acquire Oba my wedding. The client say me shit a diamond in Timo, Semin Kukuno, would do obey chia, then Yamia would try obey the angel. About Yambotre. Hello. Obey say, Obama, and I wear you, Palma could see the engine as so. Or then Mamma Palma may be a kitty. How much you say me make 2 about to swab a camp of fee. Obama, Mamma, the Marco police station 3 times, or the Marco in fee 4 times. What a Yambotre. What confusing the banana say your map on the field. Me pacho, one number no saying a chato. Pacho 69. 69. Pacho. Yambotre, producer for number no after show him no bekasa. What de say, Opesa Okukuno, Opesa Okoshino, Sadwino. Di kan yi free utri man san ya bonko ba cho me dan ya adwan me dwen na e mo akwa se me dim mechi to wa mo ka wi ho asem. Wow. Sini amba cho me wi amefro. Why? Hello. Hey. Hello. Hello. Hello, Tofi, good evening. Good evening, sir. Yo, I want you to take a man serious. Okay, Ada. Now, so after now, I do about common community center. Why was it the boy coming to look to me one? She wanted one. Ola e mu na hokra o. That's say oni no ho na oni ni ho. Oni ni ho. Adabi na brad ya wan ka betra ho. Hello. Hello, Tofi Mamoni Juma. Juma dasi. Nana pokuni kono. Okay, nana maminti o. Hey, asambo. Awale aye wali. Manmo ne pasta. Pasta. Ano pong kano no nti tiene para me la den. Okay. Obane die reno odi jatwa ba se die anko ya man obebi okko no jatwa ba se die. Nkene hundi. Pa mo bi. Mate. Me dasi. Hello. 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 Ima to say. Living. Na me adu mo na o tele. Me ga no fi Kenya se. Okay, maminti o. Me say we as a fan die. Kenya me pa. Ni aye so na me so ye pa. Me yo ban so edin so benya no obema o kanu kure. No bi se on kanu kure nya yan wali yemponi o. Won kanu kure ba ko se ma sa o ka o so boa. Ma bi anani tie o. But just Ma bi anani tie. Oh, ola na free. Na be ma anani tie on kanu kure. Na o so te no were. Hey, moso ana nti mutimi ji mu hu chim saa. Ya wo de onyan kofa nso okon a
Frimo. Odono. Trawe. Obedi brother. So for so odono no na wie. Hello. Hello. Good evening, Tofu. Good evening, Obapa. I'm Medra. Afra yenko. FM Sabera, I'm the president. Okay, mami tio. Israel ni abe mani say mani na mani. Na de ka je ni je on time de bia ofisi ase. Mon ka sa se no mon time. Le mane e dere na se na mane de papa o mo papa de. O mo tell. Hey. On ka so na no ten go bed ni bia be de oba na ja na akotem. Na be ma pro ni nim. Nti ko bodi mo de ma so de da agwa. Nti be hu ni. Mate, me that say. Hello. Hello, Tofi. Mama. Me mo ajo blank. Ejo so senior. Ba se nja se so for ya from working. To member be good. Na ka putu na o de maye na e ba ko to. Wo se mas as amana so ko once. Be some mistake in there. Na wo ko ware no hu se nipa kro oni suban a. Wan na ka che o say me ko ware na manasesa. E be show con time. To fi me no ba chichi. Na o man boyfriend the boyfriend be found in EPA. O be friend wa chere sa ha no chi. Tinki sa o ba no to wana. Bra, anyi ji wani. Why? En kam no awi bas. See awi bas. Hello. Hello, Senior. Tove. Come on. The weather change can say the man no de sita o be ma ho a o ba ni pa pa so a ene be ma benanti ba se be ma no nti ka se no ma kwa kitiri da ene nada and si ba pa o ibi be bi na pa Obi di bia di wo ho. Chairman. Yes, who else to put the show? Chairman. Munya botre. What munya botre menim say I want you back so no that could be my sa show no. Wa obi asi wachi a ayo yapa no. Mami hu. Ma Mr. Mami fa di twa to na me wi. Hello. Hello, Tofi. Bema. Tofi din de cabinet for. Because if you have my first ne bua pass no maso. Okay, mami ti o. Tofi do try Bible anya de kula o. Mr. Onya botre enko ho. Tofi o senka wale ke no contract. I said the county team bi ko sign contract ni player no. 3 months pepe mistake bi aba egu. So let's say o she na be renew and ko renew. Okay. I was senka wale contract. Tofi ko 4 below. Ah. Ene e di nyankoi. Ina ko e kra. Mate sofo. Papa. Minim sa brena so. Se nkwala no we. Mpacho nkwala no won ho. Wo ba no ho. Pacho an. Enti wo hwe nkwala no de. Ana setena no kra no mu. Setena no papa sisi emu de odo ewo mu a me wo me maami kra se me maami wo kuku kakra bete nkwala ne ye nsia na. Kuku scan ye chene kakra. Nyame di kra ye din. Papa, I must be frank with you, Bia. Nyame di me do suru sei. Ene eye banjam pesi ni kontomre a ko bi kura ntwi mu. Oh. Mi sa no eno na aye me fresh sa no. Oh ya say no de eye. Ko bi mpon kan wa bi etoda nwu kura ngu so. But se me omo a ma sori ma ne bi wo kakra na wa obi asene me 100 Ghana bi 50 Ghana bi. Ya na me so me di asene because e kura no ya me time to bi say. Yeah. Papa tade mpu a mehempu. Ti say oba no enti na wakosa situation we nyina mu. Enti say wo ye sofi. Say abrantie bi tie anwumre. Na wakohu na oba bi no hu say oba no ekura suban bi afutuo be na de be ma na me bre na so. Me futuo kakra me de be ma be ma bia ne say. The little suban a wo be hu afa oba bi hu say. Wo mpe no. Enka say me obesesa wo ho jai na me nra na me kan sembi a kire producer pese me kan semba ko de to e okay abrantie bi a wutie mi bia no yiro ho ye adwuma na nya sika wow
Mokro no number 1 enkoje sikaduru apart from eno edwuma bia ye de be ma say ye bia se wo ahoden physically strength no wo ho a ye adwuma na nya sika because yeni na broken heart chi no we news Menim say da kro mesan na be transe so for nyame nka ho dada nyame nka ho so afiafo anwumre yi afutu a ye de ema wono no number no 024480 9641 024480 9641 we na ye production number frɛ na oni emonkomo 024480 9641 024480 9641 anwumre yi aha ene edi show no esi nyankopɔn ka ho ye be san